for yenya ontokobia asuom ene ekodi ehuri dikan edi edom nani wow na ntokobia bekuo bia so ondi nkunim no ndi ose aba ochimem na edurubiri bia Incrobia ewo adonte no. Just any castle 1642 to 1717. 1642 to 1717. Eku okubia sufo edi ani mo ni edi. Oku ebe bia na esuoman, esuo krobia yi. Yeah. Na se dom efri hanom akodi okun nanim. Na ni nyina su free. Ni nyina su free apemu a. Ewo otawechi. Edru ba bia enipa no timi ma oni dane enua. Ti ebi oha otimi ma oni dane enam ewo nsuo enti atamfo eto ono kura oni timi nkuo eduru ba bia asuomni etimi afuru onyina ni nkasa wo ho otiase tete no se asojafo no bi wu obema ba bia asuomu apem etimi ma ofie bia mu eba adikosua ekotunsuo wo a unsuo uponsuo no kosua ebe mmem no na tese nipa ewu ho ensuo na ho se unim na ukoyibi wonkwan a wo yo ebe dudu ana se etoda bia na enkwa no huro na emwa no a wo de aye nkwa enam no na ono so pele Yema yahwefo ene jankoba etiefo nyina akwaba bio ene enso ene eye June bosome no ne da etoso dunan ewo afimpinu ene aduonu enan emu mekire ene eye efiada 14 June 2024 yema obibia akwaba ene enso ebi ahai jankoba TV so enti mesre se wajebre na wo hwe nya tami nchuku kosise ye de dwumadi a yebedi ebeba awie ne santi no like comment comment section hono uwi a no wapia e de ama friend no mo so afollow na saa yo no ayefe we basa de ye de baba bia no onsa beka na watumi ahwe bi enti etiefo like comment section nso ho no ehu hia papa ye da ase bebre uwi a na afi wa share e de ama onamfofo pages ahodo a wo mu no na wapia e de atum na sayo ayefe enti anopa yi no yebedi nkomo yewo owura openi onyonyamfo kakra kapa ewo ye nchen ha yebekọ ne nchen na yakọ akodi nkomo nene yedi nkomo afa eye jankoba asuom jankoba edin no kra no efrihi edin jankoba no eye den kra na ebaaye tete obika tete ewobi ekire ne sent no abrewa ofi oyi opani ofi oyi enti anopai yenya opani baako ewo ye nchen a yebekọ ne nchen na yakọ akwakọji enchiremu kakra efri ne ho na wo maye enchiremu a efa eye jankoba eho jankoba no kra se kresen mimini ye no bebetoye nanso ade baako ne se memisa na nkese se mebisa nanso memisa se wahu mebisa ya anka enneyi no enye ne se yaba opani kese enase enti no migusu asra se like ya ehu hia papa like na comment section ase no model comment no ato ho na ya kenkan e de ama uwi a na afi wa share my yesrewa share my jankoba TV aha enema denko na yede ebrewo enti yensa ebre no ye hwe ye nchrobre na sima no
dunum ana agbapa ɛyɛ awia dumienu ho. Nti no, yɛnhyɛ yɛn dwumadie no ase. Agya, Okay. mmɛwɔ ha. Yɛgya. Na ɔhonam te sɛ Nyame adom. yɛda Awurade ase. Nti anɔpa yi, awia yi, ɔpani kɛse a yɛne no edi nkɔmmɔ no, ɔno ɛna w'ani etua no ɛwɔ kasa fidie yi so. Yɛnkɔ ne nkyɛn yi na yɛnyɛ nkyerɛmu kɛseɛ paa. Daddy, Pero. mepatwa sɛ yɛka sɛ Mr. Mponsa. Megye di sɛ yɛwo a Mr. Mponsa ɔyɛ hwan? Ɛhemfa na yɛwo no, ofiri he? Ɛhemfoɔ kora na ɛde no ba asase so mekyerɛ na wɔfoɔ. Patwa ma yɛ nkyerɛmu kakra. Yɛwo mu ɔtwe afiase. Papa ɛyɛ kɔnani ofiri akɔkɔa so. Me maame nso yɛ mintani ofiri minta yɛkɔtoe. Okay. Na mekyerɛ adeɛ ɛwɔ suom. Efiri 1983 ekusi sɛ mekɔɔ pension. 1883. Yeah. Ekusi 2012. Wow. Na kyerɛ sɛ ɛnyɛ ne o. Na me 1883 no koraa no. Na me mae. Me 2000 born no. 1883 no koraa na me mae. 1983. 1983. 1983. Okay, 1983. Ekusi Na kyerɛ sɛ 2012. ekusi 2012. Na kyerɛ sɛ kwan mu wakyerɛ adeɛ papa. Agya mu ayi ko. Yɛmmɔ ayiko papa. Ɛnyɛ obiara na obenya saa apɔmuden no ɛde asom saa. Yɛda ase paa. Na wo se na wofiri Twapiase. Okay. Me papa firi kurom ha. Na Okay. ɔyɛ kɔnani akɔkɔa so ɛna ne titiri. Okay. Ɛna me maame nso ɔyɛ mintani. Okay. Nti ofiri minta kɔtoe. Oh, wow. Agya, ma memisa sɛ bere a wɔkasa no wo se wokyerɛ adeɛ ɛfiri ɛyɛ 1983 na kyerɛ sɛ afe apem 983 mu. Ɛna mebaa suom. Saa bere na wobaa suom. Yeah, na mekyerɛ adeɛ wɔ Nkran. Okay. Ɛna afei mebaa suom 83. Nkran school bɛn? Nkran na mewɔ Kings International. Kings International. Yeah, Tristan. Okay. Nti hɔ nom no wokyerɛ adeɛ bɛyɛ mfie sɛn? Mekyerɛ adeɛ bɛyɛ 10 to 11 years. 10 to 11 years. Okay. Na ansa na wobɛwura into teaching no, ɛmfa na akɔ school ankasa? Mekɔ school ɛwɔ Twapiase Presby Prep. Okay. Ɛna mekɔɔ middle school. Okay. Mefiri hɔ no baa Suom Secondary School. Asuom ha yi ara. Yɛnɔdeɛ meyɛ pani a ɛwɔ ha. Menwie wɔ ha na mekɔwie City Secondary School Accra. Wow. Na mekɔɔ Akachi Training College. Wow. Oh, very interesting. Sɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ gye di sɛ wotie nsɛm a yɛnwura pani Mr. Mponsa ɛde etu dwa no na kyerɛ sɛ wakɔ sukuu paa, wakɔ bi. Nti mmaba hɔ a ne mmeranteɛ a mohwɛ me mommɔ mmɔden na mo nso momfa mo ho ngye sukuu mu na sukuu boa papa. Wakyerɛ adeɛ akyɛ afe apem 983 1987 ebesi 2012 a ɔkɔɔ pension. It's not that easy. Ayiko bio magya. Ayiko bio. Ma membra na mbisa sɛ wonim sɛ wobɛyɛ headmaster. Headmaster yɛ mu no wohyia challenges bi. Na me ne me nkɔlaa no a ɔhyɛ maseɛ teachers yɛhyɛ maseɛ no me ne ɔno nyinaa yɛ baako memfɛ biribi nsie o. Okay. Nti ɔne amam challenge biara. Okay. Ndi pre Methodist na obi mpaase nkɔ secondary school da. Ɛna director no free Presby da ɛna ɔde me kɔ Methodist. Na Methodist for conference ɛna ɔne sɛ ɔnyɛ Methodist ni a yɛma wo head on school. Nti director ɛde me ba aha. Ɛna ɔde ba Presby ha no. Ɔsan de me ba your friend Ellie. Okay. Into the schools I buy from 83 there. Presby Primary, Presby Middle School, and Ellie.
ɛna Methodist. Okay. Na kyerɛ sɛ na Presby na yɛde wo baeɛ no na wokɔ asɔre wɔ Presby nti anaa? Ne Presby ne mekɔ asɔre nti no ɔde baeɛ. Okay. Akyire no ɛna meyɛ Presbyterian na meyɛ Presbyterian Okay. pa. Okay. ɛna nti ɔne hu sɛ metumi aboa Presbyfoɔ nti ɔsebɔ na ɔyɛ director ɛna ɔde me baa Presby. Saa ne teɛ. Nti besi na nyinaa no kɔ asɔre Presby. Besi nyinaa meyɛ senior presbyter ɛwɔ Presby Church. Oh, okay. Nice. Besi na nyinaa da so kɔ Presby asɔre no. Na nyɛ sɛ asɔre no nti ɔkɔ yi nti na yɛde ne bɛhɛ de wɔ Presby. Dabi ɛnte saa. Ɛnte saa paa. Ne mmɔdemmɔ ne ne sukuu a wakɔ nti ɛna yɛde no bɛhɛ de as headmaster. You see. Nti that ma me misa. Wodi headmaster mfie sɛn? Medi master 12 years. 12 good years. Yeah. Na kyerɛ sɛ from 2000 to 2012. Yes, sir. 12 good years. Ana wɔnhyia ɔhaw biara. Menhyia baby ɔhaw biara na me ne me teachers no nyinaa bibie ɛni yɛ ntam. Ɔbaba yɛ me break yɛ nyinaa yɛdidi kama. Ɛnɛ no wobɛkɔ schools ahodoɔ nim no headmasters ahodoɔ a ɔwɔ hɔ nom no mpokura no wɔne wɔn teachers nsere. You see. Na mmom sɛ headmaster a wo teacher asere na wo ne mmɔfra nso sere a ɛma asomdwe ɛkɔ so ɛwɔ sukuu nim papa. Yes. Ɛma asomdwe kɔ so ɛwɔ sukuu nim. Nti that ma me sɛ sukuu ahodoɔ na wo head as headmaster. Sukuu ahodoɔ bɛyɛ sɛ. Me head Methodist school. Okay. And I'm Methodist school me head on Fimino. Okay. And I'm son by the head early. And also Fia. That is if you do me. Not just what had 14 good years old. Yes, sir. Only 12 good years. And a Methodist. And a Methodist 2 years. That is what had for 14 good years. And not from I hope you. What boy, what boy, dear, wow, crow, and then woman. Wabomode. Inti Brea on saka letter say no what do penny fuse. Na as I say, what could do a home no. Now he say, oh, no, yes, okay, meet me the abua kwieduma. Okay. And so, bra me beef you cry no me kofu